ono so oye eye member DMB Dr. Mahmoud Bawumia eye campaign team no sampeni fui ena anope ye do eni omahia honorable Collins in team eye campaign coordinator Ashanti region mamensha se emfa emfree eye Mira Banahene eho na ye monitor na fe yemfa eye nyini sei Mira Banahene mo achi ya janya ba obani bibi aboko de nipa de yesi ada bakasi bibi aboko ni se aso we do kwa asamado I see yaso kwa asamado no bibi ajo okay ko da ma bibi oyi amamu ya enye ya se nkania abu okosoro nsu obu okosoro nkurase fo buru kura ye nto ompani ba ye odwane nim se koku obeto so wanto so kuafo esu eni yesika nhunu bida okani ba koton sika ko boka omuko om sisika ko an kro mo moka to sika ko boka isika ya no mudi di ye ni firo de a nka mu ye kakra na rimpe mo si du na kasa na me boss na bo call sin team o me boss yeah many opinion say me boss no e minister na me DDC tina me chenase into one party routine and you ha ndem better na she say me obeka no okay kama man say nyina etimi ati Mira bana hene me da se said the audio to no so sa pepe na etie Mira Collins emu afisha pa minia bema nyame ba unia bejoso right na bibi aboko die nyame ne obade adaroma ya eboko yede nyame ase anopenso yeda ase yoni wadaje no bre se onta enkosa ne momene de watu ide na chese bibi na de onam prepare okay yera Alhaji Mahmoud Bawumia is in the camp to say yo minua me do ase kwanya ode amami edi kan na mamenchia umpanyimfo watifo sabre wo mo ayekradwa ekio echia wo nyina na memfanchia no so nduru osunkukuku party no delegates constituency executives okay electoral area coordinators and the former executives any police station executives are TOs nyina no memfa chiasonko emao okay na wa mu miame wa mu ne me directors memfa kwenye so na membo mabaso okay juma uti ho dance ese atina shama no odina dwene nim die na daje eboa no ade a esumbo pa eso eni party paying for so ejitum said all kind as a regional coordinators masonda baby yeah all the 47 constituencies were had modern party man e body nyina no tinde nyame adum na menana bihia hanu absobano na mebo mission in Christ on koso no on nye adwuma na say there's no kuku party no a party papa titi mrantie ne maba woni die wa zano said be ya dachi so adwuma na be kwa wie no na ye etiti wo mo so be bo am say adwuma no anam so timi ya mo nyina ne constituency executives of one Ethiopia right yeah live our Facebook Katakyiefm live YouTube Katakyiefm TV or join in obetumi you know I have it also share of the discussion this morning I have say everyone team na me busa say dear edemo abepie Ashanti region ha ana Asante Mantemu ha yira Dr. Mahmoud Bawumia say come put say yo minua yira Alhaji Mahmoud Bawumia ne camp na ne section pomfi boni chidom ne dwumade obo se de bebo ne ho da ruru be kan ho nsempase de nemu Asante memu ha no ekoyi pa I see munua bema as a regional coordinator for DMB penfo a me ne omo ye adwuma ene mia na ye tu anamon akọ all the constituencies akobo dem na baby a bedru bia
na party ma na nanom ahemfo bi mpanyinfo asɔfo bi yɛn bɔ ne kyidɔm saa no mutumi frɛ no tuyafo enyere ho san sɛ nyankopɔn awɔ akyɛdeɛ sonko bi ma no a ɔman no ehia no wɔn ɔkora ehia no kyɛn yɛ atifoɔ no nti wɔn hyɛ nkunan na saa nsɛm a mpanyinfo kan nyinaa no almost all the 47 constituencies na yakɔ no ɛdɛ di bebree ahokeka partyfoɔ no de bɛhyia ahokeka wɔn de ɛkasa sɛdeɛ yɛwura Alhaji Mahmood Bawumia ne su ne ne ban tie no ɛkamea yɛ sɛ ɛyɛ nyansunsuaso papa ɛwɔ yɛ party bɛnfoɔ no bebree wɔn kasa mu wɔn anam ntuo mu nyinaa nyansa ne nimdeɛ a yɛde tete wɔn ɛno ana ɛkɔ ɛno nti ama party no sɛbe ahohare a ahokyerɛ ɛkɔ mu no na mantu a party ma no sa ɛtu ne ntina ama anigye no ɛba ɛma mpanyinfoɔ nsɛm a yɛka sɛ onneɛma hwie gu a na wohu hyehyɛ no ɛbɛ mu nti me nua nkyinnyua biara ne ho sɛ asanteman party no yɛ kyidɔm a 2023 man 67.5% no menim sɛ come 31st January no ɛbɛkɔ anim paa yɛnya koraa no na nyɛ ɛnnɛ ne yɛto aba no a ɛnnɛ akontabu a yɛbu no nyinaa no yɛbɛnya 71.5%. I see 71.5% nkyinnyua nye ho na saa tetefo yi a meka kyerɛ yi yɛyɛ abra yɛwura Bawumia no na onye nuru asanteman mu ha na menim sɛ ɛnkɔpem brada obɛbɔkyi dɔm akɔ baabi biara yɛbɛsan ayɛ tetefo no na yɛbɛbɔ dwa on the 28th mansɛm biara mensin Ashanti ha no akyɛm 10 zones 10 zones zones biara mmɔden nyinaa no yɛde bɛto dwa na ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ busiri mu kasɛm ɛyɛ adeɛ a yɛama atifoɔ no anoa fa kwan so adidi hɔ pa nim yɛtumi akɔ baabi a na ne nsɛmpa a yɛnim no ɔnoa nso hyehyɛeɛ a party no wayɛ yɛde bɛboa party no ɛsiane sɛ party ma no ɛnya baabi ɛgyina yie ɛte party no ase na ɔmunya ho anigyeɛ ne ho akɔnɔ a ɛhyɛ nkonan I see ɛma party no gyina na me nua nokora abɛdadi over the years no sɛ mmerɛ biara ɔsono kukuruku party no ɔbɛnya akwanya abɛbu ɔman no ɛkɔ anim kɛse ɛwɔ nhyehyɛ papa a sɛbea mu woyɛ Ghanani wote kuru kɛseɛ mu wote kuru ketewa mu nyinaa nhyehyɛ ɔman no sika no adɔdɔdeɛ no ɛyɛ nhyehyɛ ma ho mfasoɔ ɛba baabiara ɛma nimdeɛ kɔnkan ɛma akwan hospital nwumasua minua bibia ɛdu twam woka ho asɛm a wohunu sɛ nneɛma a nsono kukurukufoɔ yi deɛ tɔ ɛyɛ du twam I see abusia afei no wajoin ni nti deɛ meka si so no sɛ kasi so wɔ hɔ ma me na
the make sense so say saa nneɛma yi nyinaa yɛyɛ ma ɔman ne kɔnkan okay na enwunu kakra party ma no enwunu yɛn sɛ yɛba yɛdwene ɔman no na emu wɔn a wɔn bɔ yɛkyi dɔm no na wɔn asetena mu nhyehyɛ no ato sa kakra okay ato sa nti no ɔmo mbɔ mu kyi dɔm no ɔmo bɔ kyi dɔm party mpanyinfoɔ delegates ne nneɛma nyinaa na ɔmo ma tumi ne ba no na ato sa kakra ɛsɛ mo hwɛ ɔman